It was so Edwaka Kopiemo, Ewo, Aquemoma, Amoah. Bosumi ewom ne da etoso dunai na Obaahemaa Okukudrufo Afrakoma II no enya mfrinhyia no eduowotwe adehye no a ene abusua ebodwa ede mama me dwumedie na se no oto nanum tuo sanso na ode ne hokofo akoto otoso miensa kwamoma hene enso kan hiransem egu ne na abraboso na osaje fo osiade yo agyeman bedu otoso mienu enso kan hiransem na ne krakra no onimnyamfo Thomas Nyako ampem ono ene mrahye bedwani a ogine mu ma ade hye wo West Jama no no anso ene oswafo hwe yensika semso na bedi etwe nso eto nanum tuo Midiwasidaka Asia miti mukwane mejefo semenyi waya mayoti afu neda niame mamienui ase na mada ya nabo MP ene ne mpanimfo madam ase awirachichi sem nkranhye sem nigu wonso na mefra no pa anabofo medam ase mefra obi da krokra dan na chi asimida mreti num na bia mese no nko ade na awirachichi fi nipa ho medam ase mo nkoso nsesada mo nkoso sara Munyama menkwanso munyama opani bia na yenko yanim na agyeman bedu osiade yo nda wase yeni panyina no nim nkaye we oyade ma ne na no wira fi papai ni wira fi mi da wa no afraye ma me na me yemahye suma nipa ma ne mbrawa ye mi didi na mi mami asa gra maka besi ho abade yo yi nkonya na so na me ho nye o ode ne ho me da wase na himi aye ko ma na nim so niska am se de ko wachi na bre Wo Afia pem ahankron aduanan ensia emu ogefo bosome ne dai toso dunan ena odomankoma edi ame Christiana ya boama adodo no a efre no atapeyin eche abusua ma oman enya ne so mfaso na okopie mu ewo akwamuman mu a maame abo adwuma yie pa onya mfrinhyia ne dunwotwe ene wode ne tuna akonya so ema ne din sesaye ebeye Okukudrufo Afrakoma a wono ene Obaahemaa watena akonya so ache yie pa ewo oman yi mu enam mensa so ena Afrakoma wotoso mienu Vocational Institute enso ebaye Afrakoma odomankoma de ne che asase yi mfrinhyia na makomako aduowotwe enie mesa sunti ena akwamuma hene ode ne hokofo akoto abodwa ahye maame ne munyam ewo mfrinhyia aduowotwe a obaade ede achen no etitiri ne anintin ena wobepie mu wodwumedie na se a eye krabehwe fa ne ntoma pa edi fraye awoda adwabo yase no ode ne hokofo akoto a otoso miensa eka nhirensem egu ne maame abraboso anado mahene sajefo odiade osiade yo doctor agyeman bedu otoso mienu yame maame the celebrant Okukudrufo Ohemaa Afrakoma. Honorable Deputy Minister of Finance and the Sojama MP, Honorable Thomas Nyako. Miami Regional Minister, Honorable Akusia Awete. DC, Honorable Bobobe. Ananamo mpanyimfo a mahyiam wa ha akwamu doma na hemfo mahyiam wa ha. I recognize my board chair. Kukua. Ubisa awakacho se nkroma breso no beye Ohemaa enuanu na adofo na pesa me ka kire
Nana Afrakoma and say, Yame Eshrano.